Ɔman adehyeɛ ɛyɛ mo a mo piesie Nana Tilly na magye makunya kɛseɛ ne ɛtɛɛbɛ no wɔ Attention TV so a meba bɛboroboro nsɛm a ɛretwa gu wɔ yɛ man mu de ama mo. Ɛnɛ nsɛm bɛn na ɛda apa so a sɛbi me ne wo yɛba bɛwɔ no ntwetwɛdɛ? Ɛneɛ ɛnɛ asɛm a ɛda apa so a yɛba bɛwɔ no ntwetwɛde sɛbi ne deɛ ɛneɛ ɛyɛ Fiasua. Me ara me sista panyin sɛ nsɛm a ɛba abɔnten ɔno kyɛ ma wontumi nsɛ nsɛm yi a ɛba abɔnten yi. Ɛyɛ Attention TV so yɛde brɛ mo sɛ 10 days no neɛ wokɔhwɛ me sister panyin wɔ court ɛne oduru yɛ ara pɛ na obu nkotodwe ɛna ɔstartee sɛ ɔresu na ɔrepa akyɛw. Nti akyɛw pa no ɛde nsɛm bi aba. Lawyer ni bi sɛ ɔno deɛ ɔnyɛ dɛbɛn ɔmpene. Nti mom yɛnkɔ na mom yɛnkɔ tie lawyer ni ko a ɔno deɛ kyɛsɛ ɔse neɛ yɛ sister ɛka no deɛ agorɔ bi koraa na ɔyɛ dɛbɛn ɔredi na ɔno deɛ ɔmpene nti ɔno nso so de n'ano ato nsɛnsɛm no aba abɛka n'adwene de akyerɛ ɛyɛ yɛ sista panin Afia Ashra. Mom yɛnkɔ na yɛnkɔ tie. Ɛne Afia Schwarzenegger ne Kwame A Plus ne Nana Ama McBrown, Mister Logic wɔn nsɛnsɛm no ara. Afei wɔn kɔɔ court yɛn nyinaa nim deɛ esi yɛde ba bɛto wɔn anim. Ɛno a yɛn nkɔte a yɛse wɔn asan akɔ court na ɛɛ Afia Schwarzenegger ɛyɛ Valentina ɛɛ Nana Agyewaa aka Queen Afia Schwarzenegger ɛɛ ɔde krataa ba abɔnten sɛ ɔpa court no kyɛw. Ɔpakyɛw paa, ɔpakyɛw paa, ɔyɛ abɔfra sɛbi onim nyansa, ɛ n'adwene mu wɔ ha, enti no kɔɔto no ɛnfa nkyɛ no. Na aba no sei no, ɛ mmabunu bi a wɔn se wɔn yɛfrɛ wɔn ɛ friends of the court anaasɛ friends of the judiciary, wɔn se wɔn deɛ wɔn asɛm a wɔn ka nyinaa ne sɛ kɔɔto no gye tum ɛnyɛ yie, ɛnyɛ saa ɛɛ obiara bɛbɔ n'ani ho samrane na wɔyɛ kwaya ne wiase mama bɛpa kyɛw. Na ɛba ne sɛ kura mpo a mmara no ɛka sɛn. Lawyer George Opong yɛ presiding member wɔ Kwabre East na ɔyɛ lawyer ni mapa. Papa lawyer, maakye. Ya me nua. Honam mu yɛ deɛ. Adom na Nyame de adom yɛ yɛn ho yɛ paa. Yɛda Nyankopɔn ase. Ɛɛ sɛ asɛm kɔ court na court tra so na obua asɛm no awie a. Ɛdeɛ bɛn na ɛbɛsie sɛ nipa no nkɔ nkɔyɛ appeal a ɛma sɛ akwanya bi wɔ hɔ a kóòtù no bɛtumi asesa n'adwene afiri atemmuo a ɔde aba no ho? Yo, ɛda ase na mahu saa apology na eh, maame no de aba no. Na mekae no question a ɛbaa me tiri mu ara na wo nso wabisa me. Na mehwɛ ne sɛ, sɛ asɛm kɔ kɔɔto a, deɛ ɛnim ne sɛ ɔtɛmmuafoɔ no de n'atemmuo ba a, um, then he becomes functions official. Waka n'asɛm awie, nti sɛ um, biribi wɔ ho a ɛyɛ sɛ kɔɔto a ɛso kyɛɛ ɔno no ɛna ɛbɛdecide. Na in most of the time sɛ wɔyɛ decision ɛdi saa wie a, agye sɛ there is apparent error on the face of the judgment na panin no yɛeɛ no deɛ a, ɛna ebi a wobɛtumi ahwɛ mu bio. Na mmom sɛ in the absence of any error deɛ, deɛ mehu ne sɛ ebi a judgment no aba awie no, wo a ankɔ amma wo anaa ankɔ yie amma wo anaa wo ne court no nya adwene no, wobɛkɔ w'anim a ɛyɛ court of appeal na wakɔ akɔbisa awuranom mmiɛnsa no sɛ nya bia atemmuo a ɔpanin de ama me ni, asɛm nso so a na ɛda pono tiri ni. Na wohwɛ atemmuo no ne asɛm no a ɛnkɔ, nti ɔnsesa wɔn no nsesa wɔn adwene wɔ ho. Na bench warrant a initially um, ɔde too so no deɛ, the court may be able to revoke it on a compelling circumstances. Yɛmfa no sɛ nipa no lawyer bɛtumi akɔde adesrɛdeɛ akɔto court no anim sɛ ebi a eh, nipa no ɔyare adanseɛ wɔ ho ne sei ne sei ne sei nti saa bere yi a mprempren yi a court sɛ yɛnkɔkye no mfa no mmra hyehyeehye so no, sɛ ɛba no saa a, ɛbɛyɛ affect nipa no health, ɛbɛyɛ sei. Court no nso sɛbe eh, nipa na ɛwɔ mu sɛ yɛde mmara na ɛyɛ adwuma no nso bi wɔ baabi a they apply what they call common sense. Sɛ nipa a ɔyare deɛ, nti na yɛnkɔfa no mɛto mu no bi a ɛbɛha adwene. Na mmom sɛ adanseɛ dendenden saa wɔ hɔnom a compelling circumstances ebetumi ama court no arevoke ne ne decision on the bench warrant na they do all the times at times on certain circumstances wɔn tumi ɛyɛ ɛrevoke wɔn decision on the bench warrant. But decision as to judgement a wayɛ awie no, I'm yet to see how the court will be able to change the verdict they have placed. Sɛ nyɛ saa deɛ, ɛneɛ nka yɛbɛka no sɛ A Plus no nso so fine na wɔn tua yɛ 660,000 no, ebi a wɔn nso de bɛkɔ sɛ neɛ judge ne nte so anaa wɔnyɛ ho biribi ana biribi saa. Ɛno no, mehu how that will be possible. Nti in the same light no, how it will be possible for a judge to be able to rescind the decision or a verdict he has placed on first somebody? Eti yɛhwɛ ebi a deɛ court no kɔ asetena, adwene a court no ɛde bɛba. Ɛba a, ebehu sɛdeɛ susui a ɛno nti anaasɛ gyinaeɛ a court no si yɛ sɛ sei ɛna meka yɛ no mu masa ayɛ no sei. Na deɛ menim sɛ ɛba no sɛ court ma judgment, the only avenue for you is to appeal. Ɛgyina sɛ mete ase a, ebi a court no ntumi ntena ase na ɔnkasa bi a atemmu a mede baayɛ no masesa no, wɔbɛpa kyɛw anaasɛ ebi a biribi nti no ntwɛn mmea masesa, gye sɛ court foforɔ a ɛyɛ appeal court. Ɛyɛ sɛ ɔno ara wasesa ne judgement deɛ, I'm yet to see one. Sɛ ɛnyɛ sɛ, oh, wobɛtumi ama judgement na on the face of the judgement na there is an apparent error, na ɛno no deɛ, when your attention is drawn to it, a court no bɛtumi amake that amendment, that decision, that changes. But biribiara nsi a na court hyɛ sɛ yɛmfa nkɔtum afe mfie 2 da koro na 2 a, the only avenue available to you ɛne sɛ wɔbɛkɔ Court of Appeal. Na sɛ nyɛ saa, because deɛ menim sɛ when the court decides or give the judgment na the court becomes functus officio of the judgment, sɛ ɔno akyekyere ne nsa ɛwɔ n'atemmuo no, nti ɔbɛkɔ w'anim na bia wakɔsere na biribi wɔ hɔ nom saa. But mmara deɛ, it keeps on growing, nti ɛkɔ n'anim no, there can be reason for a judge to be able to do that. Ɔman ade hyɛ mesan ma akɔ abade ba Attention TV so. Ɛyɛ mo a mo pie sie na natele megu so a ɛte makonya mu Attention TV nkyɛ sɛ mebesebese nsɛm no de egu so ɛma mo. Ɛgya obi num aduro ɛma yarefoɔ mo a mokɔtie yɛ deɛ ɛyɛ lawyer judge ɛka concerning Afia Schwar ɛne Chairman Wontumi nsɛnsɛm yi a ɛkɔ so a ɛwɔ court 10 days ho asɛnsɛm yi. Ɛyɛ lawyer George nso de n'ano aba abɛtum deɛ. Nea meka ne sɛ ɔyɛ nipa. Nipa nso deɛ, yɛma wo chance, yɛma wo first, yɛma wo second, yɛma wo third. Third ne ba na sɛ yɛ sister panyin san so yɛ bi ɛhɔ na mɛ nso wɔ neɛ wei de yɛtu ne fo ɛna wanyɛ de bɛn wɔntie. Nti neɛ lawyer no abɛka no ɛwɔ mu deɛ, na nso so ɛyɛ ɔyɛ nipa, ɛna mfonsoɔ nso so sɛbi efiri nipa, ɛnyɛ obi foforɔ. Yɛ nipa na ɛyɛ mfonsoɔ, na nipa no ɛyɛ mfonsoɔ na sɛ ohun ne ho na sɛ onu ne ho na onye ne ho na ɔsere a deɛ sɛ wɔn si wei deɛ akɔ nankasa. Nti ɔyɛ nipa, wɔnyɛ ne ho, nti ɛka me nko a nka gya nka ɔmo ntie n'asɛm no na ɔmo ma no chance biem, na sɛ ɔsan yɛ biem a, nkyɛ sɛ ɛneɛ na ɛnyɛ obi o, na yɛ ɔno ara na asan so de ne ho abɛyɛ dɛ sɛbi ɔde ne ho akɔwɔ soɔ, ɛne kyɛ sɛ ahoma no akɔ akɔsɔ ne kɔn biem. Wei deɛ asɔ ne kɔn ɛna ɔde ne nsa yɛ de bɛyɛ san, because nsa no wɔ hɔ deɛ obetumi de asane kyerɛ sɛ ɔrepa akyɛw, na ɔsan so yɛ biem na san atɔ so deɛ, ne ahoma no ɛsɔ ne kɔn na ɛsan so ɛsɔ ne nan na asɔ ne nsa deɛ a, ɛne ɔno ɔbɛgye neɛ ɔde ɛbɛsane. Mɛdam ase ɛsɛ mo gye mbrɛ na mohwɛ mu piesie. Ɛyɛ TV and radio presenter ɛbaba me bebese nsɛm no wɔ Attention TV so ɛde ɛmaa mo ndase nɛ yɛsan ɛbɛhyia.